Praise God. Hallelujah. The phone Yankopon shall be brave. And then see a down Yankopon aye. And then take your say ye edgy woman. And a dear wama yankwa. No shakwain say. Yɛde saa ahoɔden no bɛyɛ n'adwuma yɛde bɛhyɛ n'anuonyam yɛabrabɔ nyinaa ɛbɛsɔ n'ani ne yɛbɛbie yɛn ano bɛka ɛbɛsɔ n'ani ɛno nti adɔfoɔ nea yɛyɛ nea yɛka nea yɛhwɛ ɛyɛ ade a onyame ama yɛn nkwa sɛ yɛma no ɛnsɔ n'ani ɛno nti yɛbɔ mpa yɛ ɔdomfoɔ ɛda waseɛ na nso wode akyɛ yɛn wonam adom so ama yɛhu kɛseyɛ nea yɛka nyinaa nsɛ nhyira nka wo din wae Wow, nam wadom so ama yehu no krodie no utumidie. Yesra papa. Wasam ena ya krado se yebetie. Wade kasa cho ye ma yente wonka. No bibia so ni mu Kristo Yesu na wasam so da ho di fa kire no. Yeda wase. Wo Yesu Kristo dim ni abompa ye. Amen. Odo for me ma akwa by the bot ya se senju medie so ne afia kenkan sem afi. Korintofoɔ metoso mienu 89. Ninchiche mudun siya di kosidun watri. Na Paul kasa kyerɛ Korintasafo no. Na ɔkyerɛ sɛdeɛ abrabɔ yi mu amanehunu ne adeɛ kɔdanda ɛba yɛ akwan mu. Nanso yɛdeɛ yɛnidasoɔ nyinaa wɔ Kristo Yesu mu. Ɛno nti bra yɛtoa so wɔ du nsia no. Ɔse wenti ɛna yɛmpa aba yi. Na mpo sɛ yɛnipadua mpo ehunu amane mpo. Se yɛnte apɔ se yɛte nka yɛte ɔyaw bi wɔ nipadua mu mpo a yɛn honhom deɛ Awurade ɛma ne yɛ foforo de nyinara ebisɛ honhom na tie mu ne deɛ enwu da sɛ deɛ ɛbɛyɛ a saa bere amanehunu a yɛfa mu yi yɛbɛte aseɛ sɛ ebibi ketewa bi na nya de a ɛbɛtena hɔ afebɔɔ ebetwam akɔ na ɛnam so kora ma yɛtimi ɛso enuonyam aba bi a ɛno ɛma saa wiase nneɛma yi ɔyaw ne amane ne ɔhawe ɔtaa ne kwadanda yi ɛnhyɛ yɛn so emia yɛn ɛntare hɔ na mmom no yɛhwɛ yɛma yɛni so hwɛ Kristo Yesu a ɔno ɛne yɛ gyidie ne farabae ɛno nti amanehunu ɛno amanehunu yɛde ni tim Kristo Yesu so ɛne nneɛma a wiase ɛmfa mu ani hu nneɛma yɛmfa yɛni hu nanso Nyankopɔn ahyehyɛ ɛde ama yɛn na afei nkwa a ɛne awie yɛ ɔde adom yɛn ebisɛ nea yɛhu no sesee no ɛbɛtwam akɔ Bible aka sɛ ɔsoro ne asase bɛtwam akɔ onyame asɛm nko na ɛntwam nti asɛm ne yɛde yɛni esi so esan sɛ saa nneɛma nyinaa etwam a ɛno ɛna ɛbɛtena na nneɛma a yɛmfa yɛni ehu no ɛno na ɛbɛtena hɔ afebɔɔ nti ɔdɔfoɔ ɛdeɛ bɛ nneɛma ɛna wode w'ani esi so ɛdeɛ na wode wo ho ato so wogyapade wo sika a wo nkɔ a ɛdeɛ bɛn sɛ yɛ gyidifoɔ sɛ wo nua bi wɔ haw ne amanneɛ mu a onyame hwɛ kwan sɛ yɛbɛkyekye yɛ nua no werɛ na yɛtumi ahyɛ ne den ma wetumi agyina sɛ yɛ nua bi hwe ase a yɛn nyina baabi nka ne kɛkɛ na mmom yɛbɔ mpa yɛma no sɛ yɛbɛn nipa no a yɛbɛtumi atwe n'adwene gyina nyame asɛm so ɛno nko na ɛntwam nkɔ ɛno nko na ɛma yɛn mfahodie na ɛma yɛda nkwa so nua bi nso so ɛnam basabasa ɛnɛ nyame asɛm ɛba yɛn nkyɛn sɛ na yɛde yɛn ho ato so wɔ wiase mu ɛbɛtwam akɔ nea ɛntwam nkɔ a ɛne Onyankopɔn asɛm onyame bɔhyɛ ne nea nyame aka akyerɛ ne ma afa ne ma ho ɛno nko na ɛbɛbɛ mu ɛno nti yɛde ni si ɛno so ɛno nso deɛ ɛntwam da ɛno nso yɛsɔ ahwɛ ɛwɔ asase so ne akɔtoa so nso ɛwɔ soro onyame asɛm ɛntwam da etim hɔ daa nea ɔno nyame aka no ɛno nko na ɛbɛ mu nti ɛnnɛ sɛ womfa Kristo a hunu sɛ da nkwa ne awie ɛnni hɔ ma wo hunu sɛ Kristo mu nko na ɛnkwa wɔ hunu sɛ Kristo nko ne yɛ nidasoɔ ɛno nti fa wo ho ɛma no na kyɛ asɛm no so na ɔkra bi nso ɛnya nkwagyeɛ na ɔhu sɛ ɔsoro ne asase bɛtwam akɔ onyame asɛm nko ara ɛna ɛntwam ma ɔhu sɛ wiase mu nneɛma nyinaa bɛtwam akɔ na mmom sɛ yɛgyina ma Kristo a yɛkra no a ɛsɛ sɛ yɛgye ne nkwa no ebetimi ɛne Kristo atena ɔka yɛ ɔsɛ Awurade
me papa me Nyankopɔn ɔma odi ɔmo ama me menka sɛ yɛ ɔmo firi wiase na mmom hwɛ ɔmo so na bɔ ɔmo ho ban efisɛ beebi a mewɔ no mepɛ sɛ ɔmo nso so ba hɔ bi afei ɔsɛ tena bebrebe wɔ m'agya fie ɛnte sɛ anka menka nkyerɛ mo sɛ mekɔsiesie beebi mama mo nti Kristo Yesu ɔsiesie beebi ama me ne wo ɛno nti ɛngye mu fa w'ani esi ne so na fa ho nyinaa ato ne so na ma ɔfoforɔ nso ho hia sɛ ɔno nso so bɛnya Kristo wɔ n'abrabɔ mu mesɛ ɔsakyɛ asɛm no wonya subscribe nso abɔ mmɔden na subscribe wayɛ no saa nso deɛ Nyankopɔn nhyira yɛ nyinaa ɛwɔ Yesu din mu ɛnnɛ da yi so aba pa a ɛde anuonyam hyɛ bɛbrɛ Awurade din na onyame nso so ɛbɛhyira wo soronko nyame nka wo ho wɔ Yesu din mu amen.